yɛntwetwe nkɔmɔ yɛnyina nim no dada ɛfa Ghana amanyɔsɛm mu ɛfa adesua mu nso a yɛnim no dwuma a obɛdiye oka STEM education a ɔno a former education minister ɔyɛ MP for Bosomtwe na yɛne no bɛtwetwe nkɔmɔ ɛna ɛyɛ Yesu ɛdɛ ya yɛgu so ɛkae ni ɛpɛsɛ yɛne no ɛtwetwe nkɔmɔ kakra. Honorable Dr. Yawose Adutwum Machi Major so Bacho ho ye de Nyameno mpa bo bibi aboko ede Nyankopɔn ase Adoma sisi de yɛwura Easter mood na mu nti yeguso kaakai menim sɛ ɛba asɔre kwan so nso ayɛ Pentecost ni nti mamimbu saw sɛ na mu siti ase ɛfa Easter ene the way Ghana for nso beti ase afa ho yo minua medikan achia otiefo nyina na wa wonim sɛ Yesu amanehunu ɔno na amanehunu mu ene ma amansa nyina nya nkwa enya afa hodie na saa da nkwa ni wuro ede mai edru sabrea na yekaia na ma yetu ye si ho tronko sɛ yebesom ni yie na yakoso akanasem na nti tamu yedrin bra amfo agi omani na nije ni nyina mu no na yekai owu a bewu edeba amansan nyina nti kane no na Yesu from se good Friday say Friday ni nti kan yi nti good Friday no a ebe emo bibia afishia pa na nyame enhira obibia Ayana wona mo hwe wo akire no se oni ye ne ekwan a wo fa so besom ye as education minister no na wo mu hu Kristo ne ye kakra bi ewom ene ekwan na afa so carry yourself me say Yesu ade ba kwa na opepa ne say oye mofra damfo na no say hun say wan kasa na wo de obutum sika na wo de ehwe nkwada so mu nko university ebi a graduate ebi gu so kan ho ana yo minua de make me kan say osom eye ade a manage semaye brebia na on say afia etwemu midi ma woda kosesa nkwala sam na me no nkran sempe Barnabas school nkwala na ekofa omu nyina do mba Ministry of Education be o ha edo mu di awoda kama mu twa cake na nyina di e me hu nkwala na mani age na ne ma mani je esipie ene se metimi aboa enipa enkanka emofra enti emofra de ehia nse omoda achen abegina yenso ekwan ebefa so ebetete wo mu asempa ebeka kire wo mu ebetimi ato akola bitrimu amadache wabeye peninkese ye nyina enim ye maamenom ne papa teacher ni bi assembly o ka kire ya na ya asempa etimi to ya adwumu ema ye daache etimi beye papa enti migidi se enkwala de wodo wo mu na etimi no mu ye dwuma eyade a eboa no omunko a eboa oman ni nyina na oman no dache ebe efe enti no kreni say we education minister na so hwe ngoma sua so na woni nkwala eni enkofa kese de a na odwuma no ebetrosini amom de ade a na manage ka se me ko school bia na me ka kro de bepoa na eben wi amoase me ko du honom da kro bi na class me ho teacher for ni ho ena me call class back on na teacher ni na started da no ho no started trem konta bi e ho ana me fa chalk ena me de ekire bi to aso e ma nkwala no eni me gidi sesa nkwala no abepo school no a me ko kira de wo mu o mo re mfimi da na me kai se teacher ni na woni ho a me ko kira de ma no no obaaye ena o je me number efi district director no ho na o send me message bi me so ma sewu sa message no o say Minister for Education matisa wo ba me school ha wo be kira ade na wa kire me say tabri esese me a me teacher ni mitimi nya
ahobrɛaseɛ paa na ahobrɛaseɛ wunyaa ya wo baa ya me classroom ha wobɛkyerɛ adeɛ na akyerɛ me biribi paa sɛ me adwuma me yie ɛsɛ me nso menya ahobrɛaseɛ na mede som mmɔfra no enti me nua ɛyɛ adeɛ a m'ani gye sɛ yɛbɛsom nipa na sɛ obi de ne nkwa ɛbɛtoo hɔ na ne nkwa a ɔde bɛtoo hɔ no ma yɛfa ahodie di a na ɛsɛ yɛn nso biribi a woyɛ biara no ɛsɛ ohu sɛ wokum wo ho ama nipa a ɔmo nso daakye ɛbɛyɛ tronko ama wɔn nti busa me a biribi kakra a me nua metumi aka fa ho sɛn na uhu Ghana ni akwada from your perspective me nua mekyerɛ adeɛ aburokyire nkwara mfie du ansana ɛhɔ aban ma makwanya ma metumi sisi school so no na deɛ mehu no sɛ ɔde toto aburokyirefo nkwara no ho a Ghanafoɔ nkwara yɛ nkwara po ɔmo yɛ nkwara papapapa mmita kwara biara ɛsɛ yɛtenetene wɔn deɛ nanso sɛ ɔde kɔtoto Americafoɔ nkwara a ne yɛkyerɛ ɔmo adeɛ no a me nua ɔkɔ classroom na akɔhwɛ sɛ nkwara te wura ka good morning kuro bi enye so na wokyerɛ adeɛ na do kyerɛ ne sɛ panyame a mo adeɛ ɔbɛto abɔ wo Ghana ni akɔla woka bibi yesa okodu classroom na ɔmo asɔre agyina hɔ wɔhanka sɛ ɔmo ntena ase a ɔmo ntena ase enti minim sɛ Ghanafoɔ nkwala sɛ yɛyere yɛn ho a yɛ ade kyerɛ no bɛkɔ yie ntɛntɛntɛm ama yɛ paa mɛdaakye ɔmo ne aborɔfo si akan a ɔmo bɛdi nkonim meka Ghana ni akɔla bi a ɔbaa me school ɛwɔ America na no papa na akɔla na kɔgyina classroom ɛna ɔno a solve math problems ɔyɛ nkonta wɔ board no so ɛna the chief security a ɔyɛ Americani ɔfrɛ me radio so ɛna ɔsɛ Dr. Yao wonim asɛm a me ho anɔpɛ ɛna ɔsɛ asɛm mefi sɛ asɛm bɔne bi ɔsɛ Ghana ni akɔla a ɔbaeɛ no ɔno a gyina classroom a ɔno wɔyɛ nkonta teacher ni bi anka so ɔnyɛ akɔla no a ɛyɛ nkonta teacher ni bi ni hɔ no wɔhwɛ no so nkwala yɛ nkwala papa ɛyɛ ne nwanwa sɛ akɔla na nko agyina hɔ a ɔyɛ nkonta teacher ni bi nyina ho bi anka so ɔnyɛ hwee saa akɔla no saa wɔ ne PhD awie ɛwɔ America na the American sɛ yɛnya nkwala pa wɔ man mu atenetene deɛ ɛkwan bi aso ɛsɛ ɛtenetene wɔ no nanso nkwala dodoɔ no ayɛ nkwala a sɛ ɛyɛ yɛn ho kyerɛ ɔmo adeɛ yi a ɔmo bɛtumi ne aborɔfo asi akan adi nkunim ɛno nti na STEM education ne ani abrɛ me nua mɛpɛ sɛ da kokɔbɔ so twɛn girls na kɔhwɛ deɛ asi wɔ hɔ school a afei ɛna ɔmo kɔyɛ ɔmo nsɔhwɛ a ɛdi nka afei atwa mu yi wonim sɛ nkwala mmiɛnsa na ɛkɔ medical school wɔn yɛ engineering bebree nkwala ɛsɛ sɛ ɔmo fi nkurase o ɔmo bepie hɔ nom a ɛnam tete ɛpa a ɛtim de maa wɔn Mrs. Jokoto a wɔyɛ Wesley girls headmistress a wɔn ahomegye mu wɔn yɛ kɔfa no na ɔbɛboa headmistress no na ɔmo de hwɛ school no so ɛnɛ dam no ɔkasa nneɛma nkwala ɛtimi ayɛ no ɛyɛ sonko na deɛ wɔn ahwɛ fia kɔ bi ampem girls nneɛma nkwala no yɛ wɔ hɔ no ehu ɛkyɛn deɛ university foɔ yɛ na mpaeɛ na mebɔ sɛ ebetumi aboɔ schools sɛ na mmɔfra yi yɛnya wɔn agyegye mu biara na step no bɛkɔ n'anim na nkwala no sɛ etumi boa wɔn a obedu university no yɛ sɛ ɔde ne kɔ level 200 because nneɛma a ɔno wɔ sua university foɔ no ɛnstati nsua bi nti sɛ nkwala bɔ hɔ a mehwɛ a na ɛmu sɛ STEM yi anyere yɛn ho ama nkɔduru university hɔ yi a saa nkwala wɔyi sɛ ɔmo kɔ school wɔ America because high school ni a wɔyɛ grown sɛ deɛ ɔmo yɛ nkora deɛ ɔmo sɛ ebetumi de edum gya ɛbɛforo etu ɛkɔforo ha ebetumi aboa mo edum gya saa deɛ ɔno kɔ aburokyima mu a university foɔ na ɛyɛ o aha yɛyɛ no wɔ high school Ghanafoɔ nkwala ɛyɛ nkwala a sɛ yɛyɛ yɛn ho paa ɛde ani hwɛ ɔmo yi a nneɛma a ɔmo bɛyɛ no ɛyɛ ade a yɛn mpanimfoɔ no yɛntumi anya bi da. Interesting. Nim sɛ saa discussion de amrɛ pɛ mu no ebetumi aba nti. Uni brenti bɛ mienu miɛnsa bi na magya wa mo ato so. So deɛ tie ne sɛ yɛba mo amo party me yɛ MPP a yɛato aba malusu muguso rebuild kakra ɛwɔ hɔ a na research bi aba betwam kakra menim sɛ wonyam bie wɔ ano deɛ but utie nkɔfoɔ mu kyerɛ sɛ
papa yɛ friend Adutwum yi ɔno nso bɛka ho anka MPP obetumi aboa MPP ɛyɛ a wote sɛ nkɔfoɔ kyerɛ sɛ anka wo nso ba mu sɛ bi a frankatuni anaasɛ wobɛboa very active ɛwɔ MPP mu a ɔmbɛtumi aboa ma nkumridi aboa mo ɛyɛ a wote bi Ominia metibi na metibi a na mede na ase amenyame na me abran ai akola ye wumi jaache na me papa de me kodo koko wasa ansa me sa be school me papa anko school ma me anko school na se makoduru mpempenso bi a obi bɔ me din wɔ saa kwan yi so a na se me di kan da nyame afe ɛno nso ma menya ahobrɛase soronko sɛ wo brɛ wo ho ase nyame epagyaw me de me akoduru abroche de me abagana enti ya na eba saa na me na ase ne nyame sɛ den na me sɛ ne hwan me fie edin kɛse bia eni hɔ na akoduru me bi nipa korati mi susu sɛ wobɛmu a enkɛyɛ enti me na ase ne nyame sɛ me te sansɛm na sɛ oso nkɔ na sala mo twe sɛ bra ye hia MPP ye hia bebi aduru ne de te sɛ wo boaye a wobɛba o menua sɛ wa woni me koduru abrochimemu a posi schools mi ensa medwumefo ahenu o man pani na na dan kokofo ado sa bre na oba America ne mpanimfo bebrebe na bai obehu de meye e na o ka kire me sɛ me pa kyɛw bra na be boa Ghana na mi jai de meye no to hɔ ɔman ɛho dɔ enti na menim de me ba ebesie na menim de me ba mekɔ akoduru ana mintimi nye onim sa manyosɛm de o ba na manfo esi ebedi watem enti odi enti ena baabi a waduru adwuma wo ye twabrofo etwa prusa anopa wo gya to hɔ no abagana wo bɛyɛ den sa na nkrofo ka kyerɛ mi o na minua me bae no mabehu ade bi wɔ Ghana fo ho a ayɛ me nwanwa sɛ minua menam krom no obi aba yɛda wase adwuma pa a woyɛ ma Ghana onidi matemo ti pray mu no obi aba obi ho asma mentwa photo na mfa mekɔ kyerɛ me maame pɛ wasɛm pa wo free pray mu si wafa baase no obi aba ye doctor wunie ene ne mahu aminu ntwa photo e ama mahu sɛ Ghana fo ye nipa sɛ oyɛ dwuma pa o mo bo aba so pa ma wo hu ɛwɔ akoma mu sɛ ɔman ɛdɔm binia ni ama behu no ama hyɛmin crime pa na sɛ de wo kan de sɛ ba amanyɛsɛ mu a professor Okoi eku a yɛte yi ɔmo yɛ dwumaden ɔmo hyehyɛ ɛkora nya ma abɔnten de mɛsɛ no sɛ party yɛ nka mom ni enye yɛ ho ni empagya yɛ ho ya hwe ase ɛnso yɛ ngui yɛ keka yɛ ho bom na obi a de ayɛ oya fakyɛ ne enko anim yɛbetumi ama ɔso abegyina brane na so ɔso gyina brane na sɛ yɛka sɛ yɛ mpanimfo a sabre no nso menim asɔfo bɛbɔ mpaeɛ menim mpanimfo bɛto ato adwene ekoduru bra adwenpa ana adwensie bi bɛba minia wo de sɛgya wo radio so anam di agro abe mu ate eno kwa ende mebe studio na metra hɔ no na mo so na Ghana fo ehu ba bi a Dr. Adutwum gina ebre no dura nyame ene esre no ebo ne mpaye na minim sɛ mia okofa bi fie na yoro ni mi eduro no ɔno nko a na betimi a kyerɛ ba bi a mekɔ me da ase ususu sɛ MPP wɔn a wo mo ka bibi sɛ anka mo delegate no munya ndɛ mo maintain way na mo fa enyi mo mpanyufo ana ususu sɛ yenye bibi mfa mo delegate no ho a mo de to aba no yo minia minim hyehyɛ ya party no ekuo no a mo hwɛ ne mam de bɛba de na mo migi di sɛ ye bie mu a ɛbɛboa wokɔ constituency bebrebe me dem de bosomtwe ɛbɛyɛ nhwɛso de yɛwɔ pani bi a ɔde asuafram na ɔyɛ secretary ɛma party no ɔbosomtwe wadi mu akutin papa na nso sabre asuafram yɛto aba ontu bi empanimfo bi wɔ hɔ ma ɔma yɛ dwumaden asantemam Ghana mam nyinaa di party na akyi saa enso koduru bi ɔsɛ nyina bi emu nti no ono oniano ewo party mfi sɛ omo adi panim ewo party mu region district constituency ene empanin ahodo bebrebe yemo mu nyina akwa no meto aba ne bi enti entrebu na enipa dodo na entimentu bi
na ekobasa we ho constituency polling station be ho a o se delegate de wonye enso no na so party no mu e water polling station ho nya wo hwe bia o na de beba ebeboa na se sankrofo wo ho a yenye enje pa ye beba mu aminipa dodo na omubompa ye kuma party no omo so anya no e wo bra yi empanimfo a eba bedi party no anim ebi mu madwenkyere eno no okwagrochi memu a baby this America ebi nipa dodo betimi ato abafi ho kradio no enu nanso America so state bebrebe wo ho California ne wo ho e ho na me vice chairman obekọ Illinois nkro bebrebe omu nyina Illinois nkro state Texas enti anye ye kranka state bia ye wo ekuo ni bi wo ho no omo nso eyese polling station kra no a na ese polling station ba ko nipa dum na se tremu a baby akwa koduru bia no nso do ho atumi ne wo ho animonyam ene wo adwuma den beta echi a wo hwe ska de party mo adwuma wo ma nso di bibeba enti e tremu ne de me ade a me gitum se yemfa kwa bi so na entremu na nipa dodo na entimi ento aba na wo no eto eyi nipa no ne duru se eto aba kese no a se nipa na eto yi enso mo dɔso a wo nso betimi akasa ne ye nipa na yi no ntianso yanko ne yanko mu kidom na Ghana fo nyina nso ento abapa empamam. That's fantastic input pa. I'm sure say bia mpenyufo no umbe consider eno na oma beji wa dwenkyerɛ wɔ saa de no ho ana Professor Michael Kwei committee no aba beji wa dwenkyerɛ wɔ ho ana Prof ene efremi omo ema me brepa ma mo kasai enti ade a munya abre ema me ma nwumasua mu nsɛm enema ye ne we nyina me no mu dim nkita ho pa enti eni bebrebe nso agriculture adwum bebrebe enti bisa kwan bia so no enema pa bi ebefi committee na adwuma mu aba. All right, finally to say Ashanti regional minister ba ye nanse oba ha obeya adoye wona omo ho aka ewo edum pz Okoshia regional minister okasa yemu no nso de to omo anim se o ese legbosomtwi a eni eba hoi ekwan ho asem ne enoma sai na wakoma mu ka obenya na legbosomtwi aye Inia legbosomtwi japade kese a nyame ede ache Ghana ene Africa nyina lake kese a edaso nkokra na mene regional minister Ekushia no o kire na dwen de opeso ye menso ma ne hu se ade ba ko a ama ho adwuma no enkoso kwan ye baaye ye timia ya kudu Abidjan kwanta efa aka no na daroma na kofidwo bu ye in fact ye betro bankra no aye fa na wi ankode asphalt begu so na fofi antwata enti na daroma ye nyina ka bi e wo mrehye bedwam ye ni minister for rules kaso no so eni mu mai na nka omuntimi nya kwa ya nkuduru lake na no na ekuduru lake na no a ebeboa ama ho aye ba bia massive Ghana nyina ekwaji omani na de edwuma bebrebe nso ebetimi aba ho ne ye kwa paraglide ne ma ekoso nya ho ebetimi aye bi ho enti bosomtwe ade frunku bi nyamede aman a ebetimi aboa na di sika ba empotamu ho ne Ghana nyina aman enti ame bompa ye regional minister so share boss ono so be ye ho adwuma dendenden ba bia ye ne mpanimfo bia be hie bia esom say amanyosem ayemfo enti ye dru Abidjan kwanta dual carriage road mienu ofa a wodi kodu Abidjan kwanta ye gusu asphalt nyina nwi enti etimi toa so efi Abidjan kwanta kodu lake na no a na afei edimpuntu kese ebeba ho na eno echi no nipa do bi fra buchi so mbehwe ebekoma mu nyina aba no so do musika eba ombeto bibi na ede empuntu enso aba oba bi ton na ade won kwanche kra obi be gina no no so ato bi ama no na onye sika na ode aboa na busuafo entimi nua ye bompaye said the original minister kan no ode ose be yoyo na ndc aban abetoa de enso ye no so na de busuntwe abe krabehwe. Doctor, Adutwum, o final word Easter ya na ewumi. Yo mini amedase na mefa kwenye so na mama
Ghana fo nyinaa afi nhyiapa enkanka ọma ẹwọ bosontwe asantema mu nyinaa yema mu nyinaa afi nhyiapa nyame enka mo ho na Yesu amane hunu a ema ode enkwagye ebre yi nyinaa bedi eno ekwan a enkofa musuo bia emre yen we driver wada roma bomoden na mu ani na ho na driver kam na wonkwa ehia o passengers no enkwa ehia oman na enkoba se yebedi Easter yeka se Yesu amane hunu ye ni agye na wakono nsem nyame amoa na amane hunu mu no wonso akonya amane a eno de emfa so bia emre yen ema enyiye memo obi bia finchiapa nyame enhira mu nyina me de wase yes da se Dr. Yao ose Adutwum nyame nhira wonso Dr. Yao ose Adutwum ena ote ne nka no wona mo Facebook no me hu se mo comments